eka ya yɛdeɛ no akɔsoro 71.6 billion Ghana cedi ɛwɔ third quarter 2025 no munti no ama yɛka no ɛboɔ no ɛkɔ ɛsoro ɔkɔ September bosome no mu a 684.6 billion kaseɛ no ɛtwaso. Efrikita wonsa bosome ebesi bosome afiye mu no nhwemu ampanyefo aye wo kyerɛde a ɛka o man Ghana ɛde apagya akodwu 71.6 billion Ghana cedis. Nenam so ama total debt stock no ɛno so adu 684.6 billion Ghana cedis. Na we ho no Bank of Ghana wono mu economic and financial data ɛho ma ne board betu job bosome no awie ye wo kyerɛ mu sɛ ɛmfa ho si Efrikita wonsa bosome besi bosome no mu o man ka no akɔsoro no nhwemu a wɔn ayɛ na danedi sɛ kakra o man Ghana mpanyefo bɔ ho modern pai ka no ɛyɛ ade so ɛte na efi opepon bosome ebesi bosome afi mu no ɛka o man no wede no abafoma ba beju 67.5 billion Ghana cedis ya so de so afi mpenu aduonu wɔ na bosome ne ho a na kyerɛ sɛ so ate 125.4 billion Ghana cedis. Na ye homo bosome ne emo no external debt ananka 300.3 billion Ghana cedis no and so edu 367 Ghana cedis. Na so akonta wono mu aye ene hwemu kakra wono mu aye akyere se external debt no so ete na eba no domestic debt ya yese de gina eni gina na so jom bosome ne emo no if 312.7 billion Ghana cedis edu 317.6 billion Ghana cedis. Your mind Ghana ye nominal GDP the Bank of Ghana 1.4 trillion Ghana cedis.